Abusuafo mama kwa aba eba Susan Media Toso. Eneso yeda fofra Onyankopon ede akyɛn. Ane ene mabedu brekum krum. Na uba kroni ma umfa ekom enwrem fise. Ubenya aduane bebree di wɔ kwan ne so. Ahɔhoɔ, abogafo, efiefo a moya madwense mbetu kwan akɔ brekum krum. Mama mfa nhyɛ mo tiri mu sɛ mo de kom bewura kroni mu da fise. Kwan ne so banyina aduane bebree wɔ kwan ne so. Wa penwura mu na mo nkwan, wa perere nkwan, wa pa aponche nkwan, wa pe bayire, wa wo pe emu, wa wo pe konkonte. Kyese disa wa mbisa. Enu nso bedru kroni mu no na wafu ayemma na wakoma so atoyem. Enti ane yaba bedu brekum krom. Enti monka me ho. Ni yambo ye ni akonhoma. Ni yenhwe sede ekro brekum. Esi ye kese, nesi ye fe, na esi etie efa. Mepa mo chow. Me nuanom abogafo ne akwantufo. Se mo hwe video na se mo ani gye ho a. Madofo nyina mon click e like ne so. Mon subscribe. Na mon kyerɛ madwen e wo comment nim. Fi say madwen kyerɛ ene mo like no. E na ehye me nkran. E ma me hu se adwuma pa me ye ma mo no moni so. Na se mo hwɛ video na se eye mo fa so a. Mon hye e ma mo nuanom a omo wa akwantu ma omo ba afie akye. No mo so hwɛ se de kro brekum esi akodru. Mepa mo chow. So we have video yi na se de bia pese me de baby ba unya bi hwa mpa cho click wo adoma ne so me damas.